jimifo onim so ono kwan na ajimi o eti so ohu se obi a wono ajimi sin no wo ho a wono osoma no eye Kumase last month na me du Kumase ne Kumase bon last month to do Kumase na Kumase eyi Kumase e bon kan ade ne kwase me ne say Kumase akoye say public toilet no why say what public toilet ya no a pampan na wo ho no wo onti ne mum do free abonte ba na oba be ba toilet public so public toilet no ana odu toilet so ote ho no pampan Kumase bon ho no bon kra me du ojo so a edi me wura mu edu tek no ana pampan bo fa me so wura mu no wura mu na hu se kai pampan ne gina ade na abasa sai ni nyina ne say edwumfo ma na omo Kumase okay say obi woni store ne so onu aduane ewie ne say odina de bika ni nya wo hye ne polythene bag no du kejeti akwa no ho no ja na wo wasimira fita na obi aye dia ka do asi na akofa konum debi enya safo ntie Ya support TV suni abusuafo ye gyeso se ye sane no badwemmam oba santemam womo a informa sente sem ani agoro na womo aswai se womo bebo asanteman ho dawuro womo e de amamre ne amane kwan so ebegyina asante echeche gina pa se oba mprempren mu a womo atu womo ho asi ho na womo agye ata so ata womo ani ase eye twere so hima waka ho bi ene mensa kana hima wa ha na yene no bedi nkomo yene na hia pen wo ye fidie yi so asante ye dom asante ye oman ebre bi a wo mo bo apra nyansapo ye di ye kire no yene ni di nkomo emansem bi amanfo firi se no kure ni maami kan ya na eto asomu na nyansa wo mu a ampekire se wo swan se obedi asante ho adanse no wagina ho akigina pa no ene nsem ni bi asa aba pese yene no edi nkomo naima boko de bibia da ne kwam ado buafu se bia asam da de be ma sori asam na de be ma sori na nipa so mfon kwa enipa fon na bibi ne ha no sa na tie yanya ntiye se sinitwani bi bigger quiz waka nsem bi a no kwasem ni eni enyan ne what bi o mahunu bi eno kwa na mada be de me dance de bia me ka se me da bi kra na otwe ansa na masole ai ade ya na me dwendwena asantema ne Ghana ma ho na wotwe ai enti me che se da ye sunu mu nsem nyina no ye boa de siesie Ghana ne asante enti me ya me da nya se me da ne kum ya na me mfama so ntie nsem hu no ai me mfama so ntie nsem no enti me pie no na ache enti na me ka asem na de be ma sole enti ya na ma da na me sole a ene ya na me tie akire nsem bigger quiz si Kumase bon a bon part is a public toilet na bigger quiz no way hwan o twesi ni na za bigger quiz di onyo bia efisa se me hwe wo mo agidin omo ko omo nim na omo nya anim wonyam wo siniye no mu di bigger quiz dey so won ka ho o da bi de won ka ho bigger quiz ya ka omo nim de bas ni yemu ye nyese bia okoy wanyeska wosininum na emom ne nsama na okanyansa na wo memuduro akwankyera o maaye afutu sama ye fa na sam so nyaaye nyansa de ayesua sabiga kwese onka ho David onka ho ada asma okan yi ntia enya no ntia me onka ho because me nima de bia ye onipa bi wo asiniyifo no mu a wo mo de ayete se ye kono mu ko obie edina na o mo pe what you say yes ye wo siniyi ni a enya ni sika awanya nanso oboae e ma obi e de nasam ye afutuo ene wo de bobra ye wo siniyi ni bi nso a wonso ma obi ne je nasam bi okan na komato nyam ene ye wo siniyi ni bi so a wonso obi ahwe no so bo ne bra yie what you say na sansama mekekan ne ye nyanyansa ne afutuo ene abodwekere ene akomatoye mo ewo anyansafo a yi sini ne wo na sabiga kwezi on de no nka ho
on the account David. na asɛm no te wo ho yɛ wo sɛ One day so when nyansa. ah Na sa bigger quiz ni nyansa. Nada did and then I was a bigger quiz ni nyansa. Debbie. asɛm no minim sɛ no ana mekan no a wote Was Kumase bon. Was Kumase bon. Na onu nanim no ayete sɛ de egu obola no. Enu na etu fa no so nti na was Kumase bon no. Na sɛ be mpraduasa. Sa wotena denkyem n'achi. Na wode wotwa nsuo. Na akosi nsuo na gya. Enka nkyerɛ denkyem sɛ ne ho kankan yo. Bigger quiz yehu. Wo ba mu ni yehu. Ɛna awo mu nsu yehu wo. Ɛna egu ye no su yehu wo. Wote ase. Na wo bigger quiz kura ne sɛ wo ye de wo bemben zu kura. Wa hwa nkora no bɛka kyerɛ de ohwɛ zu ne sɛ ɛmoa no bi na apie ne chimpanzee ni bi apie. Na wo bɛka kyerɛ asante sɛ Kumasefo ma, edwamfo ma. Omo na Kumase fine Kumase bon te sɛ public toilet. Na wo free he. Ɛya na da bia meka no be say jimifo onim so ono nkwan na ajimi o. Eti so ohu sɛ obi a wono ajimi sin no wo hɔ a wono osoma no. Obi ti asa na meka no obi a wajimi no ono onim so ono nkwan na ajimi. Enti so ko hu sɛ sɛ obi ajimi sin no a ati ase sɛ me kra me to obi ajimi sin me a no afo ono ayakɔ nti wo na bra bia bɛsoma wo. Ati ase wo no jimifo no wa ma wo nua jimifo am wa yakɔ wɔ ne nsɛm. Because no anim se ono na chi no obi agimi to oba hu so obi agimi no so obi na soma wa ono wagimi wakote wo ne wayi hu adi eje se wa ma wo ye gimifo achi gimifo so ati ase enti wo ye gimifo ma akwa gimifo enti wo ye gimifo ketoa de osoma wo ne ye gimifo pani enti emma wo bi enhyew ana se ma baabi a wakodu bi enhyew emma wo nkanse hu no na se bigger quiz wo mfiri Kumase kra na se Kumase na wote a so obusuafo ha na wo wusi Kumase aye finu me na mkoye Kumase fin anasa wan ne koye Kumase fin enya ha mienu kabo ma na yapem so ati ase enti obi aye ne fin na okro fie fo so omo ye Kumase dai enti bigger quiz se Kumase fo ma asore wo so no omo se asama waka kire omo no ati ase wo mo nti wase no omo ye ubibia onim se benya sole kansam ena meka je se onimu nyansa anka wo fo sa be kam ya mmomo obi so petrend na nya trend no pe ejimi no wajimi efisi ase se benyansafo wati ase okasa yet ne kwase ya no enti wono jimifo no a oye oyodio no ono ne ho anim so ye nyansani enti okasa ne yate ne jimifo ketewa no wo de wo ye jimifo bibro so wat ne besam che no na akaka se Kumase bon ena wan ne betumi de ne nsasi ne bo se ne kurom ana ne mantam efi ni ho nkana kura wa ye nkana no a ehwo na ne ma wo no kwhwe nkana yani mo nkana enkani beka se jemme achose me yega yetete me wonkran edika ka ga ile jemme wade nche ya se nkran minimum nkran pa ankasa it is a bigger quiz na akwa nkran da be wo bigger quiz ko nkran da be oso okoye na wo ba no ya bi da bo ko nkran da be wo da be na akotran nkran bigger quiz da be na akotran nkran oti ase na no ya na akosini ya na zo mi blemu director ofa no ofa no odim ofa ni sini ye nmu ade na ka bigger quiz de se de ke pe no ka se bre ka he ne bi hunu se nkenka ayi fanza chimpanzee ni ade ka bre ko ti nu yanko mo hwidwam sa bigger quiz de se nka enti wo kwashira wo nshira ne director odini course ni ye nmu aye na ma nipa bi we hwane ni no nipa nketenkete bi ehunu ye ka wo ma bobra wo sini yem omo kanya nsase mo sini o de so medical ka se onka ho so ko gina bebi ko ka se wudru Kumase bon nanim no ayese bola nanim no ayese bola ni na etu fa no so nanim no anya fe no na yenya dua bia me na bebu abo yese kwa abofre na wo bigger quiz kra nkenka bi ana meka che se Kumase na wo se bon no what you say etitru ne ba okay edi sa wo te kwankwa hwepa bi wo te ba bi na ase Kumase bon wa eye wo se no hwini na etu fa so minim so e Kumase ni memenyini wonim se ye won krofo bi wo no ma omo nana meka che se kusie so obeda na ahwe ani duatua no to obi wo no ma ye be wo omo ane de omo toto omo fie wura omo ne namu a no omo wura mu ada ahenie ye hu sabe kotokwa ne watena se ye won krofo bi wo no ma mutumi wura ahenie ni so omo ka ho bi eso omo ka ho edua na ba na me hu dua kro edi obi wo no ma ne ye be wo no ha ode akwasi asam ado de an we na ada minim na ada so obi so ada ebi ma wo watoto asantifo bebre ena na aye dey obusun aduane na kire ohima wo free se nka obi a bi a watena Kumase pen ana abronu bi a watena ho pen nka ye nkonsa meka ho asabone pane ngo pane eno na meka je se wanim nyansa
Setina mekana. Waza wo wini nyansa wo ma me hweso de. Oni mu nyansa. Si wani mu nyansa enti wo beka ne abaje so. Na wa de enim Kumasi. Sabi etitirim enyansafo. E na meka se hwe. Asante ne de. Da bia meka o. Onyansani bie ni ho. De ohunu mu bie ni ho. De nani atie bie ni ho. De onim nyansa bie ni ho. De oda wo da sumie so no odwene kwati bie ni obeka se tie Kumasi. Anasa Ghana. Oh yeah. Kumasi anasa Ghana. What you say? Ena meka je say, ye wagimifo enti wo mo sole ntem ebe kasa. So what you say? Na nya nyi wo mo so na nyansafo ni tie wo mo. Wo mo de wo mo ye dede na enso ye nte. Anyansafo adwene ebie ama anyansafo enum asem. Anyansafo adwene anasa wo maso no ebie ama anyansafo enum asem. So what you say? Enti nkwasiafo ni agimifo kasa anyansafo ntie o. Debi. Ah. Na wo wasimira fita. Na obi aye dia card asi na akofa konum. Debi enyansafo ntie. Ohima minim sankankran de eni Kumasi ni asem sa. Ho no okoka no. Sasa esa weni misa wa kwatena bebe no aka na so wo ye Kumasi ni a nyansani a wotie sa asem no bebu a wo se na obi a wo se free Kumasi nyansani pa asa na meka no nyansani asa na meka nya de wagime de oba support no na de onim nyansa de sabi wonya asantini kro obetuma ka se na obi a wo sabi brothers na so free Kumasi ana wo kan sem sei eno na be mani pa na hu se witiri ni fie se de nananom ka no o se witiri ni fie enti yes wono wa ye enti yes wa pono no enti yes wono ne ho ate no na sabi Kumasi sabi os no wono wa ye hwan ana sabi ga kwesi de o de onye obi ama wo onye obi ama ye na wo ye obi ma wo sabi wo ye obi ma na bega kwesi abafie so obe wale oba enti ka abahunu anim de oba ama na wale na o say Nesi abone takra na man ye fe ne mpani sa takra bone de se fanyam kwatra kwa. Aya asem a waka na ye wachi ana wo gina asante achi. Da bi o me anka sa onye nipa bi a me ana me ka sa onye nipa bi a wo ye bi tete na ma e de wo sa akwaka we ni nti aye de se sabe obi a ho bon na wo sa atetagumu. So as wo pese wo ye popular as wo popular o mo be popular we sini o mo popular wie. O mo ye popular o mo be ye popular we sini num no o mo popular wie. Omu ni sika kwa ma popular wie. So what you say? Enye sika nko a ene bete dimbo ni dingie. Sika ne ka ho anaboa. Esebe ebia me ka say obi so a onimu nyansa no onye sika koro a enye fe. Obi a onye de. Onimu nyansa no onye sika koro mfata no. Eye da nyi obeka de bia mo mani sika no watechima. Amu so wajimi. Aso wajimi se jimi ne de ati o. Ehhehhe te se mpompo. Efrase a na ho ye oya. Uba wana ho hye ebi kwa ase wo ye kese eti ahono na no ni betua wa na ye hyanshanshan ona ne se mpapa fe na ne di nkutu ta so sa na jimitie tu ne nipa na ma ya no adwe yo se wo ye nyansani o dabi asem si na nwura nyansafo asem si ya wu nyansani da because edin se obe hu nyansani asem si na no ka so de baba bonten ne ma so wajimi ana so ni nyansanti be ka kwesi ke munya no sinitwafo na na bia ye frɛ bibi content unyini sɛ we de bia na o de create bibi na mo afa no person ara no wanka sɛ na busu apani fie bon ara no wanka sɛ na busu fie bon ana wanka sɛ ne dem bon ana wono akra wanka sɛ ne ho bon wono waka wi ohu ana ho hwɛ na nyasi ni ya ka wo bega kwesi ka wo hefa ka wo ka sabre ka sɛ wo mu atwa be kwatete a na ka aso su hinan na ka pa na ehure bega kwesi oh yeah ka di nkna me be se du yade ya yanom asem ni fie nom wo be ko bia kobinom ene nto wada nom ko mu di wachi na ka di enam nwum na che na ka wo chenkrante na ka beba na ka pian ni wadi ni sade mrase na me so ko hira wo nhira nipa ofa na ko ya audition ni nipa ofa no na ka bega kwesi de sabe gu ohiri ofiri onyina nkom a na ka wasi odum nkom na ka wasi nyamedua nkom ko wada ni chimpanzee watu wese kwakuo cha no wacha no ase ono wacha kwakuo cha nzi wati TV so na kwakuo so cha no waso cha si wedi arusi wonu nkomu na bega kwesi na abedi di Kumasi dwomfo ma atam ko hwe dwomfo ma ye bobra de hwe emema ko hwe Kumasi dwomfo ma ye bobra de si adan ko hwe Kumasi dwomfo ma agwamade a omo ye omo nim nyansa omo na sori amachi da suom omo akwakoton niam said ye be ya asantene Ghana be ko so fi so bi firi nkran ba na obeto duane de obekɔ dwom saa na Kumasi ni so firi Kumasi no kɔ nkran obekɔ dwom akɔtɔ duane de ɛyɛ dan na me kɔ didi nkran fo atem said mitri ni fie ada san be kɔ nkran me hu san nkran ba bia ye fi
na so wo se mu se na no nipa na ya ba wiase no ahunidi aboy se de adwonso ba akokɔ tanka se gya na adwuma ya na ahunidi atutwae eti ne wo bia tena ba bia no wo se ho eti ne ba bia se eti se bigger kwesi se enkran ya wote na wadwane akɔta da wo se wode wo hinta no efi ni ba bia bigger kwesi person wo de ne se simu se enkran wo na ma ya ohunu fi na che se kumase enwira ni sa entomago kumase ni wodi atam na mpesa me kacha bigger kwesi se so twa katara matwe na anwene bia o na fidie ehwan a ekoni nchi na me de menyi ni sa bigger kwesi obehwan no aba ni nchi minim so baba fa na busuafo nyina do makɔ sɛ de kumase bon no ebi ana yare bɔ ne esi na busuafo awu o ka no so no ɔno kwa na dwane kɔ nkran wan kai se wɔgye na busuafo ha obɛfo ma kɔ nkran nti bigger kwesi de mo ma yɛ nkasa wɔ no ho mo ma yɛ nkasa wɔ no ho na bigger kwesi onye obia wonyobia medikia bisa wo pen sa ya na sɛ de wo sika sɛ no meme gina wachi ntina aya wani mo wodwe ɛda no ka sɛ wo yɛ ɔbaate a awia bɔ mu sɛ me yɛ fra me ebura so hema na akua de bi nkonsa ɔbaate awia bɔ me mu imu awo tuna kan sɛ mo awo da binya ne sa me ka no korɛ sɛ be yɛtete me yɛ nyansani me dasumie so me pirikɔ bonkuma me dasumie so me kɔ ni fa me dasumie so enti me sumie ne me yenu nyina mama dwene ma me de kan nyansasɛm so wate ase enti me hu ahi na me hu ahi so kra me fa hu me hu because me kan nyans woni sa sofo gina ba bi ne wo preachia obo akwa na no yene he ɛyɛ asɛmpa na wo ka nintia enti ka asɛmpa wo bɛyɛ hi me se Ghana fo de wo ba nkwase adawuro mu tu betie wo nyansa dawuro bi akoda enti me de me se me hu ahi na so me hu ahi ma agimifo adwodwontwiefo wote ase na me enipa pemasem no mo pemasem no eye nyansafo ana me masampe na e calling so wo pemasem ayo frɛ se nyame anka akoma me ntimi pemasem da ebre bigger kwesi abeka sɛ adwomfo ma akɔbrɛ wo dwom a no mo de sika na bɛyɛ ahwiane amu kunu no mo no so twa wo mo pa na sɛ jimi no wajimi ne ya no wo ma so na wo no kra me nyɛ so oyire no oyire ntia o ma ne ya kɔhoma na abo oyire akɔhoma na wo sɛ oyɛ dwetire ne so oba no oda kumasi ni be nyansani a wodi dwa medwa koso ye de sabin makokura no ton wasi abrosai omo kwatna dwom mawia nso omo se konkonte kowu omo tina dwom nye sika de ye japade sabe kanan ne ya nananom kokoo ne de si adan Ashtown krofrom ofori krom bantema adan akese nyina eye kokoo enti meka to asante ani tenta basante ya kane a ono ne kwan no wo de hanhwe mu ntam enti wampoli asante ya kane a odi hwe na kwa mu ntam enti wampoli na de oni kane ano wona da bi ohwe ase efisa na kwa mu yesum wate ase wani abie na se kura kane abeda no wate ahwe na so wani afura na so nsan kita kane a na chese from fire eni nti no se me ya asantini ba ana asantini ba ho na ne kun ne de dakete so no ne mo fa adwene wo se me wura obesima me pesa me tonton bibi bible se nse nya dwuma kwa ke ni kwa se nke didie eni nti me wura me pesa me ya asantini ba ne di dwedie ne tete me ne dwa me ni budie die hye me dwetire be ma nya nsani ya asantini tse a be ira kanyansa se be hye ne monyam fi se da me ne ye bie kura no oba ne be hye ne ho ne nyama me ebi aka enti wo hye de ira ne monyam e odwetirem enti oba no nim se afin wo nso no abi ne de no anadwene enti asantini be nim se asante be ma benkonofo santi mema wo mo akono obi anya bi anware na se body security so ka se bom tiri so ate ase wonya bi ware na se wo mfiri a wo mfiri akora wo de ji wo din bi kura ya santini eno kura ya plus eti se ni kuna hye ni dwa na se wakotena dwom na bi kura ni kuna dwuma sei enye da bia na makura kodwoma ye be ma so kotena so na da bia na etode e bi kura to ba akopɛ bi kura na ice cream ketwam na akwa da na de atode de be froka kofi kura na ho ye de ma no ba na ka hu se da bi eno be ma no koye no se bo nya sika mafie enti ye pe be hu nti ne kyekere bo me kura hye mdwete ne se eno wanya sika ma me na so ba na me koye be koye atododo nya do mu ya edi enti na o se me ko nyina me kun se me se nya sika na da me ye ni bire fo sei ti wo de bi nu anya bone enti me de bi nu ma me kunu di anya bone tu free se bigger kwesi wa hyeda oh na me ka se woni mu nyansa na me ka di ka se wei oba fie so oba ware oba na so odo oba ma no tie de o kan wo se asantefo ma nya sika de no aduane ma memedi wanya sika hwe ne mpana dwete enti no wo kasa wo na asantefo ma nyansafo no anwonafo ma nyansafo no achemfo ma nyansafo no enkrafo ma nyansafo no ezimafo ma nyansafo no emfantefo ma nyansafo no esemu ma nyansafo no ebunufo ma nyansafo no sehwifo ma nyansafo no krobofo ne adafo ma nyansafo ne yesika wo mo hwe ma getire
ɛnyɛ asantefoɔ nko ɛno nti no mɛmɛ nyansafoɔ mo Ghana ɔmo nyɛ asantefoɔ nko ano wɔn nyɛ sika wɔn hyɛ mmaa ne dwetire eti so ɔbaa no sɛ ne koko fam a na ɔnso de ne fa ɛdɛ ama no so eti sɛ wo kuna adwuma sɛn na so wahyɛ dwetire na ɔbaa no nua aduane ma ne kun di a ɔnyɛ abɔne enti agyimifoɔ nko ɛma gyimifoɔ nko na bɛka saa nkwasi asɛm wei ɛnam de kan no ɛma mo Ghana mu nti ai sɛ bega kwes safed wa ba na so ɔba mu nti o ɔse ɛma ne nyɛ sika omo de nua aduane ma meme esa ma akọ anya dai wa mu omo eti sa ba ma we ye kokọ ne kan dwebom se ne tena fa akọ aware dabi bega kwesi nye obi o se so no so nyansa no wanim na bible say nimdi a me ma ni nim ntie no na nimdi a bega kwesi onni ntie no eni ti no wa keka nkwase asem ye sabe mpredu asa menye ni se kumase bon no obetuni na si kumase da because oba kumase biam dia ene no wabọ ne ho dua cause ye na da bia meka no mesi sumi say nsuo eti se kumase bon wa wo kaseti nsuo ni aboso me wa nyina enti bi dia bega kwesi me dia wa nka ama me wo si kumase fo ma adwadifo mi su mi di dwa minimum ma wo modwo mo di dwa eti se wa kaseti kumase a ene na wa kaseti aye nyina na bega kwesi so nya obi me si me nya dua bia me na bebu abo me se kwa abo frɛ bega kwesi ye dua nka me mfro ne da what you say aha ye de wo sa na obi ene da obi hwew Ubo din no mepese wo bona de wo mra ne nyina ato aso ye fra me abura so hema na na akua de bi nkonsa oba te awia bɔ me mu me de me o ma asanteman ene Ghana men kasa se bia wakasa ti asante wo kasa ti asante amesore wo kasa ti Ghana amesore me ne anyansafo na fa adwene na me ne se bi adwodwantwie ene se bi de Bible ka se enkwasiafo no emfa adwene enti obi a wagime no opentam ba abonten anna dwense obeka nyansasem enso oba ya no wakanti na nyansafo na hu se eno na ba me hu se wagimi nti bega kwazie onya ne life ma no naima ya dase bedas abusia na hima da bi konsa mabura so hima oba tenya awia bɔ ne mu o se ne ho ahin so wo man ono ne ne di nkomofa ensem ahodo a ekoso ho ye de egina ma asumdue egina ma nokore nanso nsem ne ba na ya ba bedi mu nkomo medin di aso na ba Kofi Mensa Abrampa Nyansapo TV so
mpo enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mogyabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame